said ye be ya Mother's Day dru sui akwala bi betimi afre ne maame aka kire ne maame say happy Mother's Day na ye papa e ka say obi anope obi pese ofre ne maame eso kwan a ne maame de fa aso ni ntino ontimi mfra ne maame enti awofo yesraw eye yasodie yede nkwala na ba no nyame de nkwala na dom yen da chi akwama na nyame be frɛ yen ye bebo ho akonta ade a kire nyame enti san nkwala na nyame de adom yen no esese ye ni kɔ nkwala no ho ba bia nkwala ne nam so mo nam he so mo na ese tambia no ye ni di omachi awofo bi ho a wagya ne ba no kɔ classes kɔ sei kɔ hu time pa ne ba ne beba ana wa frɛ se bia o kwa akukwa ye ne waba adwo akwa ye ne waba won bisa ho hwe enu ane se oba ya no o wodidi ya wada se ne ba ada se wafa he o mi enu ameme kura no wokwa ye na oba ye ne de benefit wantimi ahwehwe ne ba no hu ba bia akwala ne wo se wo ha se wo ha wakwada na se akwala na ameda akwala nkwala no so no o mutimi fa tirimu po bi show mutirimu say me maame kura no dama mi hu hia no sa na mama no na me ka say ne awo kikan kura de maame na ye asi nti si aba be yabufuo sha akwala ni mu akwala ni nya ya se ne papa ya ka no anka obefa mobile phone na no pay na anka wa frɛ ne maame na so sa odo no ene anije wo se ode fa phone frɛ ne maame ni ho sa akwada no na me pese ye ka bibi kire no me da se sa akwala ne so no aye omo maame no waye mistake bebre maame no enyema bi wo ho a na minimu say nkyerɛkyerɛ aye kyerɛkyerɛ omo be fam aba enyema ni bi wo ho a maame na ntimi anya amoa ne ba no enti ne ba no so afa maame ne ho tirimu pose onfrɛ ne maame fisa ne maame na amoa no mesrɛ enkwala no sɛ wodi ade o maame aya obia no facha no aye dan ya o maame no na ɔkyem wo enti dia waya obia no facha no na fra o maame manu happy Mother's Day mami na nkasa badwi ho ahu se me bai sa odome na ma antete ne yie enso wa fra me aka we ya kire me enti no enkwala no ane omo maka no obia bibia ne nade ye ni bia no onfa nche no de ne na ye ni bia no onfa nche no efisa se wa fa nche na ono so da ache no babu ho akonta said ye ne nade ade ne ye no ode ya obia hyenimu enti wantimi am fra ne maame kura ama no happy Mother's Day enti mesra obi biala a wode ne maame aho ya obi ahye ne tirima ontimi fra ne maame ama ne happy Mother's Day no mejina fidie so pa ne chaw say ye ne maame aye ne bia no onfa nche no na onfre no na ne maame so akoma ntone yam okay nti ya maame Mrs Mary Nkansa ena na no eto sisi ya na mekọ emeku pani abedi akiri eho oba papa bi oba ekuya papa why ne maame ye wo say celebrity no anopa ye wo say ye ma wiase nyina hunum se ampa we yo ye maame onipa no ye hwan ne sa nipa no ye di kan me da wase pa se wa ma me sa akwanyen ne to so mienu me da papa nso efo Nkansa se sa no pe odi ya be pie ekwan de intereso me da wase de oye maame a ewo se yetimi echia no ana se yetimi ma no happy Mother's Day ne ene maame a oye responsible ehwe ne ba eso efi se ya papa kasa no se maame na nkohwehwe ne ba na enko wagya ne ba ne life ama no ba onya aboaseto ekohwehwe ne ba ene awofo a yeti wiase no obi timi gya ne ba enti wo be konkran enkola ye bebre wololo kwan so nani ne ba dachi enti na eden responsible ena wo oye ma wo ba yeti wiase ade a wo pese daachi wo ba ye bi ma no start na ye ne o pesa oba ma uska daachi start na mani ska inko school o pesa oba eye ya start pe bibi pa efa ma wo ba me kai se wo ba o kwa sorry ya to collection ya se fa kwoto akwala ne futuom na akwala ne daachi o de abobla se wutimi estati eye bibi ma wo ba daachi wo ba nso be ye bibi ama me dikitu e bi be shem me ba boy astati bobo anu ankwa na obisa mse mama mi ska nko park na mse da bia obeji ska de o se mama me na me ma odi aburo so hallelujah
and I'm say na wadura hin abema wo se ma wo de mami so wahu adwen a ewo akwala ne Yesu tama na owo dem no ne maame ko ho bai na onimadwuma oye enti se ne wo maame no ene nkwala na aba no aye so intelligent se bibia akwala na start wo ne mo frase se akwala bi ebeko school de bia oguso ni book ofa ha na ma unto book we maame na che se wo se wo maame no uye bibi na dachi akwala no mpenifo se wa hwe me na me si afifi a me nso me hwe e ma wo si etutu enti ne aye wo mu wo maame na wo ye responsible ne happy Mother's Day ya ye be chia wo fuei o pese wo ba e chia wo bidi a na wo se wo maame no wo hwe wanam tutu wo wo mem wo masitinem omu nem omu abonten ko omu piem omu kwani omu ba omu school kom yeni mu awofu bi ni ba be ko secondary school on copy tie meeting da copy ntama ni ba no ebe wie na enso o pese wo ba ni yin na omra meboa enti ene yesre awofo no se de tie bia wa brabom no once a una wo de akwala ne ba asase we so de wo mra wo nhyehyɛ e wo ho se wo ba na eyira e wo se wo ma wo ba no wo tenetene no na nyankopɔn ehira na enhira no ye bebree sa sem kro na me de bebisa yen papa maame ben ne yen celebrate ne ne maame en celebrate no eye maame a one ne ba entem no eye fine na ni di ne ba echi o training ne ba o identify ne ba talent omo na yen celebrate yom nje nya oba bia na no pay da bi ne oba bia obi no pay obi a chance e be man happy Mother's Day na wo de na why wo twa happy Mother's Day no obi bakura betra won chen we di nani sa ye wo mata ni bi wo a me feel say na ma ba root okay Naomi ene nensinom opa ne root na yakam asem na wasan atoa ma wo ye wo 3 adisua mensa be say ye we kwekunesi na emadie mu no ene awofo die mu no enye ne wawo no nko a ene ye oba because cultural semu a enye obia na onya abawo yi what I say inti ebetimi abase nyame kwan mu no bia obi o onya bada nkrofo ma na wo so hwe wo but no nkyere se wo no you are out wonya maame say wonso ebi mu ma no wonya bada ye ma wo because nkrofo bi wo ma hwe nkrofo ma eno mu di de ye pani ba kokofi anan misua ne ho ade te se ono kra no kotena obi nchen ne maame kotra obi nchen na mistakenly ye nyin sen no inti no chala ni parental care papa bia but obi na hwe no sa na baba betimbe ye UN boss so now we say obi a enya oba na wahwe na no abe UN boss no obeyi na ni afio so anopo obechia what I say hinti nkrofo bi o a omo wo sa abadaye na ye bo ma ba so say omo nyire omo no monye na impo sakoda na nkai kora urade be kayo amen so ene bi musu ho no ma obi o ne koraba nete obi o a akofo obi ba na one nete na treatment o de ma gbofra no wo mfata se na ye ma na Mother's Day because akoda no otata de ma ne ba no ontobi ma no anope by this time or the niema soa no se ne banko Sunday school sa akola ne de onko tima de what I say na sa maame no officer sa akola no de awuje ni nyina ohunu ana abefie okra aduane a ye noa wo fie okra no aduane a ye noa no ote aduane na esoro ne ba na aduane ne nam eguso ena so no obi ba no nso ana ne koraba bi a ote ne nche no se de wa ma na aduane ni nyina ngwara na hwe Yesusa no ya maame no aduane na ya so odin kakra nti onu aduane na akofo aduane a wo hwe aduane na utimi hwe aduane se za no ahwe nam na egusu sa na o se me maame o mpeba se kra o de azie minim ze wa hie mi da na ni nyina ye niema nkwada no disie o de azie nkwada no disie anope metia me sister Penny Esinkansa me mama fi mu no ono no o hwe me na odi mi ko odadwum
a mechime nkuruma camp bie no a yɛde nkuruma kɔ hɔ a menkɔkyima bi order nti ɔno ɔhwɛ me kakra godu baabi a medication metimi de du yɛ what I say nti ɔmo anya ɛba kora ngo no ɔmo nya saa yam hyehyɛ na Mary woni bi ɛmfa ma wɔm wodema yɛ time no nti mame mmra ne sɛ nso sɛ woka Ruth chapter 1 the whole verse no bana Naomi yɛ adeɛ bi adeɛ a Naomi yɛɛyɛ no yɛbɛ sɛ ne Mother's Day no mba mpanimfoɔ no bebree bi ne Naomi yɛɛ ne sɛ ne ma mmienu ɛware ɔpa ne Ruth a ɔne ɔmo nam brɛ kɔm ba ɔmo asase so no ɔmo tui sɛ ɔmo ate sɛ aduane apie nti ɔmo kɔtena baabi foforɔ no Bible say enkwa ne mama ni go wi na ne mama ni kogo wi no maame ne bɛyɛ asew papa me so bɛyɛ dɛ asew papa enti di ɔyɛ ne sɛ o encourage ɔpa ne Ruth sɛ ne adu ne di ɔmo sanko ɔmachi if the what say Awurade asan bɛhwɛ Bethlehem nti ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔ pɛ aduane ɛwɔ hɔ no mu ni no no oni mabie mu a ɔbɛwo wɔm ama ɔmo no maware ɔde saa afutue ma emana madu baabi no omo beti ase but Ruth nkoa de ohwe asepa ene nsempa efiri maame nanum a eba ne nkyɛn na okase daabi enhyɛ me sɛ me nsan na me baabi a obewu no ɛwa na mewu nti Ruth de wansan odi Naomi achi nti na ye kan sɛ obi obi akɔ ware ne babema but etimodini eni ya odi se oba no etore bia na oba ne nunu ho kra se sa ware no odi ne ho kohye mu ma mi jai na wo so oba ba bia wa ware obi ba sie de sa ye na enye ne de oh dan ko ma ne wo ne se mama obosu mi nsia se wo nwo ya meje me ba e ba nso nyame na de ma na wo kok chokora mpo no ba no ebia wasiesie no kakra asew na hyew sa wudi mi banisika a whole lot but Naomi anya sa it wo hwɛ ne mamienu ne nsino mienu one onam a ohu bibiem na ne tua bibiem enso mbema ni ni hokra no na o hye ma ne nkran ansino bebre ama aware afunu binum enso no fo nso a wafa nkrofo mama abɛware wo mama no a wo jiwani woni wotena yie no anoba nyame nhyira wo amen se obo sabra no ebema ufie no de bi nhyira tena ho obi edi na ne ya wo mkura oba ayi obi a ebi a oba no ne kuru na kowu wakowu na adwabade ba ko mienu bi ebem na bi abema no wantoto niam yie na okɔhwe treatment a yɛde ma ɔbaa no ne nkwada no mika sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔtie mi a yɛtu na efie kura oni ne kusi mu ɛna bɛbɛɛma ne nia bi kwaseampani bi a ɔno wampɛ bramo no wakɔgye fie na abɔso ɛna nkrɔfoɔ no tete anɔpɛ sa asew no wonya Mother's Day calling obi amfrɛw but anɔpɛ minim sɛ asew bi wɔ hɔ a wahyehyɛ nneɛma a wɔde kɔ akɔma na sɛ se man ware be ma obeya anka mawu na asew se de oni mi atene yie enti yemfa Naomi ne oni Ruth ene opa yeye na Ruth wu se no me masiwe se ekombe kuyen kura enso wo se ritas won enti Bible say ante de urade be hwe oman no na afei Ruth benya akwanya na okonya Boaz a owu afuo kese na obefa no ware no na efuo mu afei aduane ebusu amom eya sopa ene ma Ruth ka eho me pese me dia hanzusi na ene be ma me no mo ba ha no se omo nso omo ma ware a omo nya asew kakaefo asew no mo a omo hyem kuran asew no mo a ni be yi twop money kura na o ma wone asew no mo hu se ni baba asiesie ne hokora na ye ne ya so omo so be ye bisa oboba message ama o okay I come last one me ye be na fe enti ene na we de mekosa ase free oba pa ho na fe ma ba be wie o ye maame so enti oba pa akwakoye
ɛma ɛwɔ King of Grace wɔn mpanyinfoɔ ne baako wɔn tie wɛn anɔpɛ nyɛ wɔn nko a ewiase mmaa nyinaa nso tie o afutuo bɛn na wɔde bɛma wɔn mmaa a ɛkɔ awareɛ ɛne mmaa yɛaware wɔn mma mmarima no mo yɛntie o medase mmaa yɛkɔ awareɛ adeɛ biara wobɛyɛ wɔ wiase no kan hu sɛ ebi bɛba abɛto wo kɔ awareɛ daakye nso ba bɛyɛ asew efi sɛ wo kɔ awareɛ no woba bɛwo bɛba bɛware na yɛbɛfrɛ wo nso asew nti deɛ wobɛyɛ no wobɛtwa ɛnɛ yɛasetena yɛti mu no akɔyɛ sɛ meyɛ ne ne o na me deɛ meyɛ wie amawie daabi wonwie asew anaasɛ yɛn ma yɛkɔ awareɛ no wɔn sew no na wɔkɔ no nidi a ɛsɛ ɛne ade a ɛbɛma Mother's Day wobɛtumi afrɛ wase afrɛ ne sɛ ma me ma happy Mother's Day nene manya wo a anka manya bɛɛma papa ɛwɔ sɛ wo ɔbaa no woyɛ ade a ɛwɔ ne kwan mu efi sɛ yɛn sew no ebi ho ahomete da bia meka sɛ aware bebree betimi egu efi asew nom titiru efi sɛ meba beka me problem me kan ya ebi amase sɛ jano onye enti na amaniema bebree aya nwonwonan eniema nso ya nwonwonan pe eba nkwala so enti na ya Mother's Day ana ya asew day e wo sɛ ya jire ya ho sɛ de ati biara abrabɔ ni mu aya den no ya betena sɛ Naomi ɛne ne nsew no ma ɔmo tena asomdwem efi sɛ wo ne nipa tena asomdwem a wankasa wo ye free sa wale wuwom na wo bɛkɔ wase no mu fie wo epagya na ni hwasoro na wo ya atwe wo kakra na wo ya wa ba ha bɛyɛ den ya bra akra wo nhwɛ yɛn wo kra wo bɛkyerɛ mu no na wa ma fie hɔ confusion aba hɔ enti yɛ mai ene ye emma awodai ye ma ye responsibility a ye be yire ye ho be ye wo asew mu ene se e wo se nya eboaseto ye nya botre e wo aware anim na yetimi hye aware anim na aware ne emu yedu efi se wonya aware emu edu a ukọ wo nsew no mfi a o respect kra ye different o ko kra timi busa se na me fie fo kra bu me sen wo na che se wo ahobrase a wodi kowura aware anim no ena yesa se dada yakenkan no se ma na anya abotre ne omase na antena enka omuku ni wi nka ma me ne bepam se umume uku na na abu no sure enti se uku na abu no na se na uku awua me ne otena me fia ha ye den ba ma me ne omutena ne kra dubri bia ma me ne ka se omunko na omusa ka cha ma me se ma ye ne wa ebetena enti ablabo ya ye boy so obetimi ni obi atena e ya botre ye mai se ne obi Mother's Day ukun create me fro ka cha se oba me ma happy Mother's Day because ne ba ne wahwe be ma ne yie watete be ma ne se oba pani anope ma ka kire me yira ansa ye be da nyame nhyira efi se wo hwe enipa ne yie a otimi ka se se me ma mi ni won ma anya wo a anope mi ra kwa mi asamwa ba bia wo bia me chia wo osole ya pe no se ma me fra wo ma me na ye fra ma me na ne line so aye hye afei o se ye ne me fra mi nua ma no amam happy Mother's Day ma me unsu nyame nhyira wo so efi se wo ba fie no wa ma nhyira ye den aba fie ho enti na no pay ye kasa kire ma nyina se ene ye nsew no mu se fine ye ma ne bi hu ahomete ebi hu ahomete na nso ekobasa wo asew no wo de agiwo mu bom na fie ho enkunimdie ebe ye wo dia na asedanso asan ye wo dia na happy Mother's Day ya chechire wo niam akuntun asew wo die ni fa na ye bibi okay inti yeda si bebre oba pa no ena na no atosisi ya no mama asem kro ya but no memo aka no wo ekwan sonko so se mekokọ ware bema se bema no kwa na maware no e wo se me ware ne maame ne nabusunya akaka ho medase se ukọ ware bema na ese se wo ware nabusunya nyina se wotimi ware nabusunya nyina na anokra na bema wa ware no atimi ayede na wawale ne tambia ni jabam
na se fia wo ko mu no wa kwa wale je se wo kun no nko na anim na entimi nye yesa amani bi oho a omunya akowura fie ope wose emi mase ye baifo makuma ye baifo enti no ompe na kuma na asem ompe na se na asem ni kun ni nko aba ni kun no nko na ohwehwe no se bia ni kun ko ye omaye ana ni kun bia bibi bia si eni nti na omaye ebia na kuma akora nimdie nti a ni kun ni maaye anso na esanse oni na kuma no enya fine nti no ontimi nkobusa na kuma ni se mikun wo maaya na bibi atisa enti no ema no se ye wura efie se ye kwa wale a esese ye ne ye nkuma afo ene ye nse no ye form se ye maame wo wale ukun a wo wale be ma na wo wale akuma wo wale wase dia wo yama ukun no esese obu a wo de ma ukun no sa na esese wo de ma wase obu a wo de ma ukun no fa sa ma wakuma efise wa mfa sa mfa ma wo ma just omo no omo hu kura na omo betimi akogina ba bia aka ho asem yakuma ya obaye omuhwe yakuma obaye ane na me sister ikan yakuma obaye hono kura de wa ba chechire ya nua ba ma na adwen ama ya nua ba ma ne kura no wo mia yan ebi kura na wo kwa wale no na wo nua omo nua ba ma no wo hwe ne wo fa asefo wo hwe na ni nua ma no wo hwe ne nse no wo hwe ne maame no anso wo ba wale eniema bi abesesa efisa wo ba ye no sanka wo no omo ye fan ya ana sa o ma ne nse ne musika kura na o ma ni nua ma ne musika kura na ka ho no kura ka ha omo kura betimi aba o akuma ka kire ye nua ba mo ekwo de yen o akuma o ma kura ye nua ba ma no oyi esei enti ne ya sraw ka kire no edi anije ebeba o ba o miwura se nua ma se ni se yo enti adan o mehwom mehwom enti ne sa wokọ aware a hu se waware wase wawale ni nua ba aduane bi kura na obi oho a awale no okọ a be ma ne de ne tena abusuafie de ne betena abusuafie ansa na omo so akọpẹ omo fie enti no sa wuti abusuafie a wunkuma afọ no waduane no tibi ma wase wo ho esese wo wi a wo ma wase aduane ukun wo fa asefo no esese wo wi a wo ma aduane wo mo nyina aduane se de be ya omo so ba hu se omo nya akuma papa omo nya aso papa na se na se wo mia wo hwinhwim enchi akorampo wo nchia wo bi ade asem no mbeka fa ho enti no mesra enkumafo no ene nsew no mofo no se de omo kwodo ama ne kwa awale root omo kwodo omo aseno no se amana se no epe omo asem epe omo asem enti omo ko fia na maami iba no omo de chew maami ne kutane ma kro omo nje no maami no omo solo omo nsenzu o ma no omo ma na duane na se time omo kun wuye etu fi se na se no obepo omo asem wo wuye na te so omo di 1 week ni wi abaka se urabafo mo wa bushi o mo so mo ko bushi fi na me so mentem na se mama ba nia wo ka kosi nyina ne se e wo se wo kwa ware a ware abusuan ni nyina wo di abusuan ni nyina aya baako na ta bia no de wo dwen fa wo kun no papa wo dwen fa wo kun wo dwen sa papa no so fa nkumafo ene won se no ye man ye da si bebre osofo maame Mary Nkansa King of Grace Chapel Ghana ena owo ye ni asafo yi na anopai Mother's Day special ye de ehun chekere e de ebremo no na yesua first round second round papa last round in ni me da se third round no eye when we say me san ba mofra no so ye wo a ye wo ahunfi a ekutia ye bi ye movement bia nti betimi aba se akora bi ubetimi ahwe no se den badobun asodin bi ewura ni mu bada asodin bi wura ni mu a mento no ntwene BBC or Bible Judges chapter 17 me yana me bibia no de Bible mu na ya na me kofa friba se wo boba wonim metiase pa Judges chapter 17 time ni ntima men kan be verse 2 no emisi be 5 pe na yensua the last part no na fe etifu mrem na me yere no mu enso enfo wadwem o say okay one no say no beri ma bi wo ho a
na ofiri Ephraim bepɔ so a ɔfrɛ no Mika na ɔka kyerɛ ne na sɛ dwetɛ apem ɛne ɔha a ɔbɛfaeɛ a wodeɛ wobɔ ho dua ɔbɛfaeɛ a wodeɛ wobɔ ho dua meba me ayera na ɔka kyerɛ ne na sɛ dwetɛ apem ɛne ɔha a ɔbɛfaeɛ a wodeɛ wobɔ ho dua na woka no masom nso no hwɛ dwetɛ no ɛwɔ me nkyɛn me na mefae wate deɛ Mika ɛka dwetɛ na ɔbɛfaeɛ na wobɔ ho dua no ɛwɔ me nkyɛn me na mebɛfae na ne na kaa sɛ Awurade ma nhyira ɛnka me ba Awurade ma nhyira ɛnka me ba na ɔdane dwetɛ apem ɛne ɔha no ma ne na ne na kaa sɛ yei na mayi dwetɛ no afiri me nsɛm ayɛ no kronkron ama Awurade sɛ wɔmfa mma me ba na wɔmfa nyɛ ohoni a wasene ɛne agudeɛ nti nso madane mama ho ɔboaba adesua a ɛwɔ hɔ ne sɛ wɔn sɛ maame ne dwetɛ ayera ne dwetɛ ayera ɛna ɔde n'ani abu sɛ ebia akɔda bi wɔ fie hɔ na afa na ɔburu nnua na ɔfa me dwetɛ yi abra na anya nsini tirim adesua wɔ hɔ adesua wɔ hɔ buruburu nnua saa bade ɔburu nnua no na akɔda no hu sɛ no anyɛ dua no bɛka no na nipa baabi a maame no adwene hwɛ no sɛ dua no ɛnkɔ nti deɛ ɔyɛ ne sɛ ɔno ayɛ sɛ ɔbɛyɛ confession tokɔhyia ne maame no ɔkaa sɛ dwetɛ no a yɛbɛfaeɛ no a wobɔ ndua no dwetɛ no ɛwɔ me hɔ nti wowabɔ dua bɔne na sɛ dua wei bi akɔ so bebree biribi si a na obi wɔ hɔ a ɔde n'ani abu obi na ɔtoatoa saa so ebi a baabi a wode w'ani abu no ɛnyɛ hɔ a nti ne ba nankasa na Mika obɛyɛ adiifoɔ na ɔfaeɛ na ɔka kyerɛ ne maame sɛ me na mefaeɛ dwetɛ ne wɔ me hɔ na ɔkaa sɛ me na mefaeɛ no ne maame no kyɛ sɛ wanku ahɔraa no wamfa duabɔ ansa nto no so but ɔka kyerɛ ne sɛ mesa dane dwetɛ no deɛ ɛde ma wo fa nyame nhyira wo wate aseɛ sɛ ɔdane dua no deɛ made sua mu yi mahu but the moment ɔbɛka sɛ madane dwetɛ no de ama wo sɛ fa no which means wa regret it nti baabi a na no kɔyɛ biara no ɛbɛdane nti deɛ adesua kakra time no nti ɛwɔ ha ne sɛ amafo onya time ɔmo nkenkan even afei akwara ne bɛfa dwetɛ no na ɔde ebi yɛ asɔfo taadeɛ ne maame kora ka sɛ ɔmfa nyɛ ohoni but ɔse na Mika te Awurade fie nti ɔte Awurade fie nti no nea ne maame ka sɛ ɔmfa nyɛ no kora wamfa anyɛ ɔde bi yɛ asɔfo taadeɛ na ɔde bi yɛ nyame dwuma okenkan kɔ akyiri a so enti no nneɛma bebree timi si na ebi a ɔba kora bɛda ne akwara abɔne ayɛ ato bo ase wɔn sɛ nkwala bebree num wi na wi na ne ntimi a bebree ntimi nyae ne sɛ obedu fie kwase yampani ɔte sɛ o a waso wi no mo wo nyame betua wo ka na ogusu a na kwada no ɔno no we are okay amoin but wo ma ɛwɔ dɔ ɛma sa nkwada no kwaku hwɛ akoya no ɔto dwumi a wasakra yɛ sɔfo yi yɛ friend sɛ Lord Kenya maame ɛyɛ Dickness ɛwɔ Pentecost ɛna ne ba Pentecost ni Dickness ba a wɔhwɛ sɛ ne ma ɛbɛwura nyame mu no all of a sudden bɔnsam abɛbɛwura nkwara anim ɛna Lord Kenya adane drug addict to dwom wurɔ ne ho stage so nso maame ne se da maame ne di na danseɛ no ɔse ne ba na mafie ɛma wamfa sɛm denden ɛnhyia no ahomakye ne ɔkɔ ne nkyɛn ɔmua no na ɔkasa wɔntie ɔde saa mpaebɔ saa daku ahu ne ɛyɛɛyɛ na Lord Kenya sɛ magya wi nom magya ayi saa ayi satawale no mfo yi ɛne wahwa magya ato last week na mehwɛ no wɔ ayi UTV na Abeku Center na interview no
so our they say what na sorry na ne nyom style no or they to sorry job so maame na muru nwia inte ne wanya ne ba Lord Kenya baka ni o hwe senka Lord Kenya anye no wa ba beye inte ngofo bi o amu se wo fie wanya o kasa den no ne beje no so boba wonim se ya sori wo ngofo bi sa amatima ba sori e yodo aye wo ma wo mo odo aye wo ma wo inte o mo ba sori a bi okra wo se ade ne nkoi but enya ho na obegu nanim ase ye di odo sa inte no mika wia sikagete mane mami bodua ba akora ne kan no kore no maame na amfa boni bi entua no osan dane ma no na tire mika obeye difo nti de pese yesua kakra ne se ensem sifi aya atobo o ma no na o ma mu nyeyi o ma wa buru mu nua eni subaya hodo we yi akere wo no ena ma enkwada na se no time no na me pese ma ya do mu bae o mu kabinti ma mi nya ma na kakra o kana fa yemvansi na etifo ho a o mrem sa emre no kwada kakra bi na yedi awie enti mema o mu sima bako na ma bisa o mu asem we mama me hya se emfi so oba bi tie anopai me ne abrewa ne tena me nana na umsemrewa de ya no mu kan sema kese kakra o ka hyen koduru emesuntum okwam sansem no so obi ekeka bi de kire ne ma asembe na beka kire sa wofo no yo medase sa ensem obi ka kire ne ba enye enu kwan se okeka sansem we de kire ne ba o ka sansem we de kire oba aye nnome adane so na sa ye nnome dane so a akwala na brabo no ensi ne yie na brabo no ba ye ba sa ifisa wo awofo no wodi ka adome oba no enti dome na wo dome no wa ma na brabo no ensi ne yie enti sa ayesa na memma awofo no ndome omoba no fa oba no bra wo nchen na ka asem de fa kire akwala no na ndome no enka nkire ne se ka hye nkodu o ka hye kodu ogusu ka na so o ka hye na no di koduru ba bia wo awofo no wo na problem ni nyina beba so wo betia se pa o oba no na maami asomasi bese kwa hwe oba no ana wafa we ana sei sa wo so onka hye nkodu nti hye ne ba bi o ka kodu ye no ehu muaye ana ye de bra wa wutifie no enti so awofo bia wutifie na wo ba ya akwala abo ne isem bia fra no te se de ya papa kan fra no ene ne nkasa ankwala no no mo kasa aso mu ntie o enso ba bi o ho a omofa wo be hu ano na ansisan ya ba na akwala na woni ne kasa no onu mu wi ana wa ye niema boni nkwala boni niema bia enya na ode no me ne ma no na afi akwala na be ye nhira e di ama okay obapa se obi fa phone anase wo hia wo na o ka se happy Mother's Day a eden ye koso wo wadwene mu dia eya ekoso ma me ne se onipa no wabu mi bi na me de ba efom kakra meka se wa hu niema pa bi wo ho a enka ontimi ma wo happy Mother's Day efi se obia na dada di kan enye obia niema ne happy Mother's Day enti se obi hia wo ana obi fa phone efrewa na wa hu adepa ewo mu enti na ma otimi ama wo happy Mother's Day 02019444850554820910 Sweet mother are ready a me pa chon so betimi abo awura mu o asem bia pese obi sampanimfo a omo wa ha omo de anu yie e de be ma wo maami bia won so waye bibia ma wo ne ye kirekire utimi se maami onam ne kwan so pepe o pese obo na ba so a eye 02019444850554820910 me pa cho bo mi sweet mother mami fansa pem so ne yenko. Thank you. Okay. Good morning. Good morning. Apo mboko de. Enti jina so na ye ma da na me fa o ma me maami no mo no nkasa. Enti mama wadawro ma ojina so tie mo. Hello ma. Udine baby au frefi. Me pacho me de Doris me frefi asenne. What's my pesa o kan say? Momo ni adwuma pa moyi. Mo nshira mo no nso mo nkwane. Na nyame ema mo ahoden kwatensen
na mo ntena asema ye se ya Amen. Nyame oishra pa. Nyame ishra. ma no pe me rese me ma mi bi o atem oda se ma mi na nya na akutuo Oh. a de mame ne ware ne babel mo Asopaye. Paye. de amo akon a Amen. Ame mo o akwa. da tata Nyame ishra. nyame wo nsira no wonya me kese Amen. onto ne Amen. nkwan nem Amen. ni da bia na kutua o de mame Amen. Nyame ishra. ensan kom me ma mi di fo baako Agnes Tufuo Polusaya danasi na mi nsira ne da bia ne mpai bona kutuo a o de mame e do Yo, ono so do. Ono so do. Nyame oishra pa. Okay, enti me pacho so betumi abo ram 0201944485 and 0554820910. Yene King of Grace Chapel Ghana asafo ewo achim asene ehono mo enas asori no wo nyame anim no krenie opani a asori nyankopon de nam ne so baaye no ukuduru asori hono mo a wankase wani beje. Amen. Mama obi aba. Hello. Hello, mami. Bacha udini baby akasefi. Bacha me flasi anuma se me den de evin. Yo, kosoi. Yo, ni pa cha me da ma se ni juma pa mo ya no pe. Amen. Ano pe ye tie mu pa. Amen. Na me pese me question ni se. Se wo ba. Na se wo ba. E ye boni bi na wo tia no a. Akola ne timi po ni mami ana. Hey, Debbie. Akola ne ntimi mpo ne maame sa. Ana wote ano na eboro so ana. Oh, Debbie. Man tia na manambro so. Ne aya fampaibo. Enfuto sem na me ka kire no. Na wono mu na ne bo afu mi. Ana wa po mi. Oh. Fampaibo obesa befie. Why? Me pacho memre mu kakra. Unse sisi aya papa ekenkan ye. Se Mika de onko obo ne ba ne dua na obo ne ba ne dua. Ye wonsem bebra bia wo kan ya be ma wo ba no ekọ saa tibia nim. Enti de wo be ya ne se de di kan obedi kan abo wo ba ne din wodem abo mpaye ama no. Sa adenti na me be apo me. Na afi asem no wa ma na ba fom. Asem na wo kan enti a wo po wo no. Wo be ma asem na ba fom kra efise nyankopon ne siesie wo hia koma. Inti anope ubo mpa ya nyame besiesie na kuma ene Mother's Day bia na nke wosa oba ne frɛw na waka che ma happy Mother's Day enso asam na oni ne wo no ontimi ne wunya sa contact no inti nyame srɛw ne se di kan bɔ mpa ya ma oba no fa na kuma ko nyame nsɛm na fe san bra emu nyame be kasa ma. Amen. Amen. Ofufura ba mama. Hello. Hello. Udini baby akasefi. Okay, kosoi. Amen. Amen. Oh, Amen. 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 Unshira. Ya chiasa ne fo nyina. Okay, we antimi anyina so. All right, mpacho nso betumi abobro me fa frefo be se miensa aka ho mama mpacho obi aba. Hello. Bacha udini baby akasefi. Pacho mi de teria adumura. Wa hye so. Le sof mama ba ko se. Amen. Mama, le reso happy Mother's Day. Thank you. One na kusani amu ho nyina ne papa. Amen. Nyame nshramu. Ne mafuto ene de mudi amaye. Nyame nshramu, nyame nyamu kesiye. Ahode bia amahwe na no pe nyame ensan fa ahode fufo endom. Mama, so mama me do. Amen. Me so me do pa. Amen. Me da wase. Amen. Okay, me pacho obi gina so. Hello. Bacha udini baby akasefi. Pacho me de me na ma me si abo. Yeti. Anopa so onyame wonya mo kesi. Amen. Mama oni sisi ya onyame won hira mo. Amen. Na dia futu a papa ka mo ho na mo dia blame ya no fe. Amen. Da mo
Amen. Yes, yeah, that was it. So now, Mamma, happy Mother's Day. And I could say to you, I will be Kuhima. Yami won't Sirano. Amen. Amen. The actor on a black bomb, I am Sarah, the sword, the bedroom. Amen. Master, answer what you are. Oh, or quite a law, Master. Yami won't Sirano. Amen. That's a corner for. Amen. My mamma back also a wabu crew. The friend and Timagi. You don't have friend. Yami Sirano. Amen. Yami. Amen. I've been now, Cassatra, we know to me for. Amen. Yamian can see. Amen. I've seen many na Yamisra. Amen. Yami Shroud. Okay, awful for us to so. Oh, okay. Unfortunately, went to me. In fact, last one. Mama Pacha will be about. Hello. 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 Udini baby how kasefi. Okay, let me say auntie enka. All right. Yeah, we say be for last caller. Dia aka ho na fe ya wie bibia na yasan kwoto aso ndem ho. Mama Pacho to aba. Hello. Udini baby how kasefi o. Okay, auntie enka. All right. And yeah, I say mo France no ofro. Hello. Udini baby how kasefi. Pacho mi kasefi abo. Yo yeti o. Pacho mi dindi ke buahe. And makasapa nyami shiramo. Amen. Ewa kutuwa osire anope. Amen. Kasa makeni na no krepa sene nanope nyami afaboso. Amakadi achireye. Amen. And o shiramo. Amen. Before akwanya we so Mama say esi kwatuma wo dan kwanta. So ba ko pe. Amen. Nyami shira. Oyo batampa. Amen. Oya so papa. Amen. Yesre nyami say on shira no. Amen. Amen. Wo dinzi sika ewo mu. Sabesi ababu sabesi ma. Me ma obi biara happy Mother's Day. Amen. Happy Mother's Day. Amen. Amen. On shira. Okay. Amen. All right. Enti ye de offer dwumadie no so e de besi ha. Na fe masan akọ me maame no ne me papa ho. Na fe ye de bibia e de asi. Enti maame sha se mfiri oba pa ho. Na fe ono ne nsem twato no ye famra kakakra fe pani dware wi a na nsuo kwa asan no no. Enti oba pa wadaroma ye kọ nsem twato. Mpacho mo amofre mo fanchen. Afi no mo fresa mo fanchen pa oba pa. Me pacho masama etwato ne se ene ye mama mi bia happy Mother's Day. Se free ene de ko onya mama papa me sredi nyame din fitro ye mama pa ye aso pa ye obia papa na happy Mother's Day du se ya obi fa fompo efra o se mama me ma happy Mother's Day na che se nshira abawo so efise ne eye ma nshira kese nti ye ma Mami bia happy Mother's Day. Titru me mami efie jakoma. Me ma happy Mother's Day pa efutuo ni nkyerɛkyerɛ odi me ne minu anu ma fam a enne nyame apagya yen abeduse. De etoso mienu me de mama me akue efio. Ye na ohene baba akopɛ aboabo. Me de me mama me happy Mother's Day mami tonko. De atwato okra ye mama efin kansa. Mami me be share ne nsa onyi me totwene da. Me ye we na nya o say oba pa ye ni say no de me fifem ma nyame nhyira bebre amen na ansana mama nsoso beba mu no papa isi e friend Kwasi Kwampa o si otie yen all the way from London. Wow. Na oma ye nyina good morning. Wow. Mama also we show happy Mother's Day. Ode oba pa ombo shi mu nyina happy Mother's Day. Na yemfa bi nso nkoma ne maame Sisi Janet awowo achim wenchi. Kwasi Kwampa all the way from London. Yama good morning. Also ochia achim wenchi mani nyina omamu nyina happy Mother's Day. Mama. Yo me da say. Me so me afutu a itwato ni say. Bebre ni a ya beka afa awofo ho. Na me sra mo say de ya kan. Mamu nya no say asamfun bi. Mo nya no asam papa na mo fa ntete mo mba. Na da achi no mo mama timi abu akontapa a kire nyame. Na me fa afidie isu so emma me maame a owo me. Maame enapa dodo na afre no abreduku.
na okwa asori o salvation asori asori de omo friend comfort bedu ya me ka che ne se nyame on hira no amen e said ye maame no anam kwa so a wotete ye no che se medwene ho ana bro madwen so e se me papa wale bebre enti na ma entete ye no aye bibibi aso me maame nya ye ho abotre etete ye de se wo ko school baby biala no maame tete ye de me ka che ne se nyame enhira no nyame nya ne kase o ma ne nyinkyire no ma na ahoɔden a tambia ye kɔ ne nkyɛn a obama ya futupa afei so me fa kwan so ama me sister no mu nyina happy Mother's Day de pani a odaya no ye afie nima ɔkɔ asɔre wɔ presby asɔre nti me ka kyerɛ sɛ happy Mother's Day me maame kwaten maame mase ɔno na me ku ɛkɔ ne nkyɛn nanso sɛ de maame si a wɔtete me no ne ankyerɛkyerɛ maame ne de maame no na manije eti me boa